the Twi language unattended to in my presentation. So the summary of what I'm about to say, I just, from my corner, from my own point of view, summarize what tourism can offer to mankind. Thank you. Oya krompo chedi ampo this year. Nana no ma man hene ni abrempon. Nana no ma hema any man penifo. O man mu penifo ahodo a mo abeyiri yen. Afei ame ahodo so penifo bi a djumadi edi mo abeduru ha. Gana manba ene dodo a moti asante kasai. Me ma mu nyina atenase. Nsrahwe. So bi ntre subantene on fantasy on hohoro ne nsade a de odesi kakete so su hia yimusuo. Na so se so atwenim de de kotosu mu aso dia. Odasi ni be ye nkrante e wo nkate ateye no agya ya kosu nkwankom. Nsrahwe. Me hu nsrahwe. Se wo dware akwanya sutadie mu nanso na ni fipamfo de wo supre hwehwe se dwuma ben na ebedidi ho kakra bi me kire se wote ba bia ensrahwe adwumadie bi ben na besi nne wuni adwuma ketua bi a wo ye mansa ko ano a ebia na wo twa wo pepitu eje na de akoto okokontra na kanya saade a enka kakra na wo ho no obehunu she ade ba ko na minim eno ansoso na wo ho ene se ade ani ho yanye enti ansu anyinam no yenchemu nam me kire se adwuma nkoso a yenye to ne senti senko obi biara ye ne chefa na mansra hwe adwumadie adwuma ahodo afiri mu bani na ada ne ho adi a enka wona otua to ne bedoso na nam saa kwan ne so sika ba futuom amianya bia ye mpuntu oba de ade sie muntie na mensemo ayampa anka wose afata se wadasani bia akonsrahwe nanso asante besie ye ne ehia ansa ne aye ne fata mege bayetemwa ana bayetam anase entromo bia me ne me madudu ebedie atwen wotina wose me ngohwe nsu afiri buom na ne bia de no mani so no egogu yafum nanso so saa no hia beka no e kire se sanka anya sa ke bia ka akọ ho kohwe bia ka hunu kwan ahodo a won so nam saa de kro no aso bedidi da akọpem se afi beduru ya otina bechi oba ade adichie tie na mensi wo e kire se siempo se animonyam ebedware wo man kuro anase enkura bia na firi nsrahwe enti se nka wo ye ochafa na ma ye me chafa wo so mu bi na ma so mu bia enka oba ade chie enka nsrahwe begina na nka mpuntuo ne nkoso nso ebeba Ghana memo medamu ase. Put your hands together for him. K.O. Aponza, thanks so much.